Yes,
Oh,
Olha,
Yeah.
Yaya kɛseɛ wo a wohwɛ yɛn yɛde ɔsɔnniɛ ne bɛ awieyɛ wo a wohwɛ yɛn yɛde ɔsɔnniɛ no aba awieyɛ baabi a woyare biara wo a wohwɛ yɛn fa wo nsa ɛto hɔ yɛsoma nyame Honhom Kronkron aba baabi a wokɔ biara sɛ amanneɛ ne da wo so sɛ ɔhaw ne da wo so sɛ yareɛ bi ne da wo so sɛ yɛfu na wohia a wode ɛfa wo nyadidie no fa wo nsa to baabi a woyare ne wɔyi wo yɛfuru so na wode ɛyɛ di nyame Honhom Kronkron ɛkɛsete wo fie hɔ bakadari hadawasi kasa nyame Honhom Kronkron ɛsra wo fie hɔ baabi a wo bi nyame Honhom Kronkron ɛsra wo hɔ ɔwɔtafo nyame odi ekyia deɛ yɛ nɛnɛ odi ɛbi na wo tato baabi a woyare no ɔrena yɛduraa wo sɛ na yɛwɔ wodi na yɛwɔ to adeɛ ɔno yɛ to dɛ I'll sing this song.
every Santa. Every Santa. October, aye kasiye eba ewo Accra New Town CAC ya share date no na date ni sia ya baba Facebook ni ya beka ya friend boss na champion ada also Abraham Sampa or your elder ewo Christ Apostolic Church when you see obi bia o hwe ya program yi ya start also next week Sunday actually in Bafufo it will be a consultant page also next week Sunday in Bafufo background meaning say you are blessed meaning say you are blessed but I say you to do we and say yapo na kuma see you the media
ase. Ɛne yɛ keyboardist. Ɛne kɔkɔ baaki yɛ nso yɛ mu nyinaa ase. Wɔn a wɔhwɛ yɛ nso yɛ nam ase. Na wɔn ti sɛ nɛ yɛbɛsɛ nhyia. Yɛ nam ase. Yɛ nam ase. Na mi ntɛm nyinaa wɔ hɔ. Ɛwɔ yɛ wɔ adi Yesu Kristo di mu nti. Amen.